Me a businessman. Me baby. Me ana me te Westec. Westec no kuta. Enipa mako 5,000. And I'm sure. My show must for 30 good years. Nefri onso kono. First insurance and so me media. Me ana me te. First finance and so me media. Prestige pension and so me media. Metima aka ntino enya asase ntina me babe idi ohene dabi and then yes he ebesi ha che eti ama dodo no a nipa dom na wa ha no dodo no a ehu saade no ebida ye mpese me ka che nananum se twokoku aka se bibia wo ne mere enti omunya abotre wo niema bia pinche ekoso wa santimem izanse ade a wo de nyamin enti se de sitie bia wonsabeka Asantimasu TV. Yes, somos. Yema ya hwefo akwa bamra Asantimasu TV so. Ene da sonko a metuma ka se enigida kese ema ebi. Ewiase obi anigye na obi nsuru aho sanete abrabọ no obi momu obi na ade eche a obi wuo na obi nso wo saa na nyina etie. Etine enigida ema edom ene nipaku ewo Asantimasu Essumeja. Nemum ni nyina ne se odene ho Kusi Okyere ntrema otosumienu betra konwa so no papa ahemfo bi abeka na hinkuro no sede be ya ni nyuma di a odi nyina betumpon na be soni na nipa hu sampa ohene no so bai no obodwuma fi se epani se unu abetofo mo a efa haba bebre eyabusua baako ntine ena Gyaase oba beda ase enye Gyaase nko ene country omunyina aba beda ase ne na yewura hemfie na asidanu mu nsem de yakoso bia no Asantimasu TV e de ebre yahwefo ene atiefo me so subscribe na share like na fei o comment fabra na yenkenkan enfama wo Asantimasu TV e ba se ye besonsompa yewura hemfie ho na ye hwede yakoso
Gyaasehene abusua ebesumo amamra ni amane paso esunu achino na abusua pan gina Gyaasehene abusua ana adichiro nse Kwame bemu a ani fasi onipa oya ade a osani enti ade a na odine mu ayama ya na Gyaasehene Kwame bemu a baba na Gyaasehene soko aba we say what we mo behwe ene dan na mi adom buani ani die paso ya ba that's my kind muti ya ba ye chuanu na atu nana ani empani for say e ba ya asida me de ba na mama ni na mama not him but the because said ye na Gyaasehene na busua se do se odun ho da ro se wo di kaka kade ayira am ti betofie ade ayo so no dey be ko anso e ya wo do ayo ma busua ye di kan ye kuta sha bana ka ba ko ye de ma odun ho no ye to si bi enu Obiampa Okyere bi a no tia ben ofata do na Roma kananye na kofikesi mo na Roma o de mani ba no ye this one na Roma o ma yin ni bo mo de e se atami so na ele ama hene ye to si bi no ama hene chame suni de ni na nan ku yo sufo ye bo de no ho abu asuni aman o su bo mo de ni nkwaya yesu na nan o su bo mo de su de ni adise Roma o su bo de wa ha Wahine krache, register, musuko mwadi wa ha. Nsana di wale wahine koba, aye wahine driver, musuko mwadi ya shaha. Yobo wahine wubai, wahine security, asu di iliye. Afei, dogofo, ya ko beg na ma fo so ate. Omsusu ayefie, akatufo amode But the woman is good here. The crack ne Kitufo. Wow! Madame, Samija said, the Gyaasehene in the Busia, Economy. Say,
Edanasi. Yes. I don't know Miss Mugru, Senior Aduako so ni Ujina and Gyaasehene and the Bushia and the Aseda and the Bay Senior Aduako so SCM free a chamber so Kusi and 4 and the Arachifua and Hasi Aroma Musai Maya and Musai Kuta Uda Udawo de Ujubi aba Bongo Nesa Adaka Yesamo Achame Yesi aba Nana Boswana Yesi aba Tuarama Yasore ya Mo Achame Kudama ne Aroma Tihubia na Bishi Na Padana Musane Gyaasehene na Bishi Asi Yo, I was when I said, you are Ubedi and I just say, our child. We are a bar of the a citron said, Nanatra says, Libya say, a quite any essay. Nana Cobia, Chidom, a Tipe, and Motra or Hillage. And then Gyaasehene, Mutabra, and as you say, Nana Cobia, a TM. The Bay gentlemen and I can say, oh, the men with the Koha, and Nana Gyaasehene, what it says so. Prepam, yes, here when you are, Prepamuno, yeah, Nana was says so, the Bako from say, Capatel say, and what he did, space over here, and Caponte, basically say, we found the boom. Ebiana ne akyame wo ewo atrable enti manu ya yenye siesie bi wadawo na wo ba setena utrable enu de na nankobia wo no enara no pipi so kakra na owu na obi anya na kunya akyame na wo hina ne emo akwa aba mo
And I made a 5 different shots. For him, Wakabama, Asantimasu TV. So, and there, that's one qua. Any penny, ni don't you any aje, ewo, Essumeja, Nina say, or hina, or better, Kunyaso, Odyako, Okyere, Kusi, and Trema, or Tosuminu. A bread to say, or trust me, or pow, Nahimfo, or not can your home. And Jay, and Gyaasehene, every sign, Gyaasehene, Ebabedasi, Gyaasehene, Bushi, and Penny or her. Yene no ebetwe nkomo kakra ohini emwakwa baba Asantimasu TV so ya eja minia ohini within the same but you made osei yaw akoto nana osei yaw akoto abusu apani osei yaw akoto
Ehene abusua pani ne wa. Wajo me ye bretu abusua pani na me wo Agyamasu. Ebra nana odron mapelko ni nsame nchire bese mfie dunkron akonwa da ho no na oye de hie na akonwa da fie no na ho ye odai de na wo ye de na wo dwe na osusen na eha me nanso nyese na ye na ye mpese yesie na was e was nchire ma sa na wo bese me kirase a eni se me na oses be ne di akonwa no na odron mapombe di akonwa no ya anti kujami ya anti jami eni ohwima akonwa no free ya na ses be nsem de ma nipa foforo oye Gyaasehene ojiga Gyaasehene akonwa ko ma Gyaasehene sa na tienti na amana basa ne na akonwa sie no abaso nti se odine ho we bae no wabeje Gyaasehene ama Gyaasehene anase da so Gyaasehene ho wabeji afi Gyaasehene ho se amamre ni amane kwa no enye wo makonwa no na mbenifo si baby a de to one fan to a efito nti wabeji e de ato de da odi ama Gyaasehene na amane wo ho no ebra ba se ebedu ohene foforo yanim a oye se onum be hia no na susuye be epo be no mabo se mo ba na se ohene ya amfa ma mo se Gyaasehene na ko Gyaasehene ho a e de na ma dwen se mbe na yanti bibia ne abopo ne yanti bibia akura yantimi mopo na eso na ye obi a oba no ye no kwafo oba ye obehwe enkratase ohun se amamre kwan akonwa na ye no oto no nsa frɛ ya abusua mpanimfo mienu baako odom na ase na me ameka sɛ mo Agyamasu sɛ yɛmfa petition mra ɛwɔ amamre ne amane kwaso na yɛnkyɛ die ntira akonwa no wɔ yɛn ɛne yɛn so yɛyɛ ne sɛdeɛ nanan matra akonwa ɛhwɛ pɛpɛpɛ enti sese mun saka Gyaasehene no bacho you yansa aka ene yasida ede na wo ka ede a kire nananom a wo mu fie saa ntawantawa bi ho ahemfo no afutuo be na de ma wo mu nananom de ye kasa yentuo mu fo na mu yemu akwankyere be na de ma nananom a aka ne se de be ya asundwe ba se de ne odere ho aye bi wo Essumeja yi ye mpese mekache nananom se twokokun aka se bibia wo ne mere enti omunya abotre wo nyema bi a pinche ekoso wa santimem izanse ade a wo de nyamin enti sede sitie bia wonsabeka sede ye gi akonwa na ye nya boaseto eye din ahwe ebompa ye ma nyamin no nanko ba watie ye mpa bo enti wo mu emfa sa akwaso nyamin na wo ye bibia sa na mpese medima wo mu aseme na beka kire ohene nso eye odere ho ntrema autosu mienu na odin ho ntrema autosu mienu mi ameka sei ye ka awo mu a me papa edi asunya asantima so akonwa nti mi ankasa me papa ni mpon ansan obedi akonwa me nanan na de meka ama obia tie ne se no kura ni nyame ni nana afenu aba na ne wa ye a odi ye eni pepe ya atu ye no minim se enche kura ni na be ye kakra minim se di achie bia no odi betu ye ama asumiaman anim apagya na maso american abusia fo ye koso e de nsem ni bi aba be kam ho ye ne abusia panni Gyaasehene abusia panni na twe nkomo no odne di atudwa enim se bi o a ede ba be kam ho bebre ye hwe de aka no ne mfa kam ho abusia panni se obi ndi trodo batoa Gyaasehene no amu wa ha ene wa ya de fefek ana de kese e wo Ghana asantema nyina ye busa no ekwan a ofa so obi di akonya na ansa na no ye musa sa akonya we ne da ofi dada ne da me fi trodo na me am nanamo nana chekujo nana osasibe omunya no me nana omuna ne me ai na chese akwan be da hon mo ene ma babedi na akonya die na nkasansa no me wasam nka kakra asase enye asase ho ene se ahimfo e babedi akonya ekwan ya ombefa so aboa ekro no a tutu ene ho hia so wo hwe baby ti se abuche mamu no a ye frɛ baby Birmingham ye frɛ baby Leeds ye frɛ baby Manchester
oman kasa timi chichire omukru no enti nam senti no ema aban eye free na just say aban concentrate on major infrastructure ho no manoma so na ikro ankasa de se we de kania eba we de light eba wo ye no man kitinkitinki bi de ahemfofo no asabre ai se omo timi etutu sa no ma no no di ehwe emewafo ene kokorafo a omo sai kro no mu efri say so be di mfie edunsia which is obi di mfie 65 na 70 years a so when edwuma bia ye ontimi kofu nso no eso odidi eso tua light bill eso tua water bill na sai ni pakro no ebeden wotimi nyesika e dia yesa no no nti eye ye ahemfofo no ene se tie ni na ye de hwe mo na de ni nyina no ati say presidency so nti omanhene oni president ena ni sub division for no mai say ni ministers oni omu ebu man no nti da bia no mu hia no mu tutu ho ekwa be so na emfa so onye sei ekwa be so na emfa so onye sei sanoma no ene hia na no bi ti say eduabo ene sanoma no ene mremu no wan ebudua ope kwan obefa so atena asase so edidi ahwe wo ho etimi de o maku school ama bi mutimi akọ university ababidru legon ne nasefo na chire bi no na korai etimi ba no ba be ni patutru bia so obehwe so enti eduabo ni sanoma no ese yeye na yeyi sanoma ni na no efiri ho no eye anoma bia etwem ye ba behwe na yeyi sanoma ni na efiri ho no ye ba behwe na yeyi sanoma ni na efiri ho ohini ansa na be ye ohini na adwuma ben na we na di brebe na kuta wo na me businessman me onyuma bebrebe me na me te Westec no kuta enipa mako 5000 and I'm sure my show mo so for 30 good years ne free on so kono first insurance and so me media me na me te first finance and so me media prestige pension and so me media metima aka nti no enya asase nti na me ba be idi ohene dabi kwan ya befa so aboy krom hofo enkwara no emrewafo ena ehiame nti na ma me bae no nti no obi asem hiame obi a munyina no amugina nyina no obi asem hiame na ekire no ye betena se na yatoto no meyie na chese bibia se dabia no a ahindie no ebitimi abopo na etimi aye no meyie no ena ye baba behwe na na idase pi yo asede ni wonu ebusiafo na Gyaase ane obeda ase na ode ne nisu ade hunu ene ntrimpo atu Gyaase ode oba so obeboa mabunu oba so obeboa ma mpuntu aba enyansa ase tonti no oba se kade obedi nkodi a enko ha no nemom inchirimenti ene on so atrase ensem ne ko edoso na eden so Asantemaso TV yekoso a se bomodra so obe subscribe na be share ama unu bi like na fe comment no fabra na yenkenka ma ofise ye ba se ye besom Asantemaso mpa yene Chami Bonsu so etwenkomo afa ene aseda ne ho fa akonwa ada ho bete mfie dunkron na ode ho trase o ha se paw na hemfo na fe ne omo da ase no Chami wa ha ye pese oka bibi ma wiase nyina Chami ene aseda ekoso ye Gyaase na fe Adontehene ade na betu aka fa ho yo de metu aka fa ho ne se ene ne yesi ha ebesi ha che eti ama dodo no nipa dom na wa ha no dodo no ehu saade no ebida yakonwa ne da ho be mfie dunkron ko mfie aduonu ansa na ode no ho eba ode no ho ba no woye ne sa akonwa efie bi akonwa da mu bia no yemfa krata nko na so mo pede a wo mumra ampa eye Adonten ene Gyaase wo mo so ohema de wo mu bae de Adonten bae na ne Gyaase so busia mpanifo so de ne bae ode no ho ahwe hu se wo mu se fata se wone wo mu bu o man a ebeyeye eto ma akwa ma wo mu so aye na se de enyira anim no se obi ade ma wo sayeye ene dai ana na ne Gyaasehene ene na Adontehene wo mu so di wo mu aseda e de aba na ne kwasem wo mu so atimi ama ache ame ye hunu se
ade a nana ye de ma wo mu no eso wo mu ani na wo mu ani je ho eti wo mu so na yi wo mu yam ama ade wo mu so de beda ase no wo mu so yi wo mu yam amna aye fe aye nika aye hohoahoa de se akoye abakosem a saa me obi a no hu bi da bia no eso no wonam a ono so betimi wo busa ne ho asem a ono so betimi aka eti na da de ode ne ho ne ebede na se sa ne nsa no nwuma na ye nyire hu se ekoso no ohene nsa no nwuma ne hu se ekoso yete se ebre bi atwemu no na eye Gyaasehene akonya na akoye Gyaasewa ba ode ne ho baaye no asabe Gyaase ede na nimfa ho dem nimfa ho se no kure penina obedi Gyaase no ono enkonwa tutu kuta no na Gyaasewa no ono anso Gyaasewa no osuaye na abra na nenu apa obaaye no na chese wone sa Gyaasewa no na netu sone na ekoduru ba bi so enam so Gyaasewa no ntino na akwa se ese wotom kakra eti na Essumeja ye ne se ene Gyaase no wode be ma no amwadi ena Gyaasehene no ebedi na so na baaye no penisem kire se sa Gyaase na efie na ekọ mu no ekọ ehwa eti sa na tie dia Gyaase no ensan kọ baabi a akonwa no ewo dada no ampa busua no so ba animu no wode no so ede ma wo mu na de minim fa ho no se pepepe yaba se pepepe yaba wode no ho anye kataso mu ya so wo hwe hu se baabi akonwa ne dada no yensa fa akonwa no nko ho ana yeda se pc e fra waje so yo mesime da ase abusia se de na chiame e kanu no se baabi ade ne da no afa nto a fito ma ne yie eni nti ode ho ede pepepe ye ayadwuma ama baabi a hosa konwa ne da no ada ho ma ne enije kese e na aba Essumeja ene asantema nyina mu asantema TV ni edimbesia de akabia no yede bebremo Asantema TV. yes so mo so